nyame nti se nipa se obi ka kire o se konfuo bi na asa yare na wankoda ase nti obeti ahaban e di atudem ama yale na san ba anya nokore Arofo mo hwe free echichi ni menche ye mo nyina atenase ye sa mo akwa abadem ba nyansapo kasa mfonyi se nyansapo na waje so e de amam ba bia hwe free bia se ye sane no madwemba ekwan so ya sa atenase biem fi champim yenu aduonu emienu no atwam ye ran fi champim yenu ene aduonu emiensa no dadada se de modikai ahwe yedumadi a ye de ka di bi abramo no ye hye mo bobiem se de ye hye mo bo afi atwamu no se afi a ye wramu ye de nam ye nweta so ene nsi ye honhom ena yedi mu eba bedi dwuma sene ebe ya ede anyonyam hye ebebre ya hwefo ne etiefo ene ye ne ankasa ye kasa mfonyi nti kan ho na di machi na subscribe share na like na ya wo de wadwenche no so de atototo ase de amaya abra ya hye ase a na ye twa edi egumi ye mamu nyina mo ene hwe abra ye be hye ase na afi yabo enkomo ene yaba mo na aso biem na yenkoma opanyini a ena no ye ne di nkomo yi yensa nkɔ ne yenkɔma na kwa babiem bia na afi na obi tie yi yensa misa ne di no mfa ntodwa na afi senti ene yasa ne hye biem no yemfa nkɔmɔ twetwe no emfa enhyehye so emfa emamo opanyini aminia ya mo akwa babiem banya nsapo kasa mfonyi enua na umpom ti sei nyame adom ahoden wo ho ese wasem mo akra na obi sa broni se broni ba won taade na obi oduyefo de nka de kruse bi sa se umpom ti sei wadaroma obi wa ha ne na afi na wo behwe wo udin na nkasa biem ade sei midian kasa no ya me ya wada ti ye frɛ me yaw opon akwato ankra yaw opon akwato ankra you akwato le edin be ya akwato ni kire sɛ obi a ɔso ɛwa wɔyɛ brane na owo nimdie na me nso nwa emo me wo nimdie nipa na yɛde meto no subante sɛ akwato pepepe hwio panyi se obi nimu a obi ekire enti we de opanyi akwato obrane na nso yɛ krokrowa ɛno ɛna yɛne ni edi nkomo yi sɛ de na ano yɛne ni hyiaye no pɛ sɛ yahwefo omenya hoɔden na da ne da nyina di mfonyi betu no betimi ahwɛ amayɛ nea yesa ahoɔden ne wɔ hɔ sa na wadaroma enuro yi egugu nkyɛn yi ɛna adwuma ne sɛ yo medase pa menua ahwefo a mo hwɛ muntie ni yie pa na odoma nkoma meka sɛ odoma nkoma ne nyankopɔn ɔno ɔbɔ soro bɔ asase ɔno na wakyɛ nneɛma bebree ɛwɔ asase wei so enti enhaban bi a wɔ asase so bi nyame de ma yɛn sɛ ya pomden ɛne yeyie yonti ɛne nyame de ama yɛn na sɛ ohwɛ nyankopɔn tumi ankasa nyankopɔn tumi eni bibiam sɛ enhaban ni nnua ɛne nnua benam ne nyankopɔn tumi ankasa wɔ enti mema mo asɛm ketewa bi sɛ ohwɛ Mose nwoma edikan etremienu no nche mo nso kɔpem nkono no onyankopɔn hyɛ da de Adam ne Eve kodua edi ntrom sɛ ɔmo nnɔ na ɔmo nwen hɔ na hɔ no ɛna ɔde hahama ma wɔ mo ti hahama no bi na ɔmo die na ɔmo anya nkwa ɔmo nyare na ɔmo awu ɛkɔpem sɛ Adam kɔyɛ asoɔden afi edua na esi hɔ na ɔmo di ebenya ahoɔden na ɔmo nwo no nyame pam ɔmo na ɔmo abɔfo ɛkɔwɛn sɛ de ɛbɛyɛ a ɔmo nsa nkɔti dua ne ni na ɔmo ntena si de bia na ɔmo nkɔso nyɛ bɔne ntie nyame ehuru nyame bo ɛne nyame pam ɔmo firi edi ntrom hɔ to ɔde ɛbɛto asase wei so no nyame nyansam mu no na wɔsɛ ɔsan aboa nipa ɛne nti wɔ ma yɛ nkwa na nipa bi a wɔ asase bia obedie nti sɛ ne ɛbɛyɛ yare ne atete ne akwansidie obi ntimi ntan obi mo odua nto aduro ne ade nti no ɔsan ma yɛn habamma so sɛ yɛmfa ensa yɛ ho yare nti san habamma no mu no ɛno nyame tumi ɛne nanim onyampa yɛ den ɛwɔ tia no bi ɛna mede aba begu hɛ eti nea ohu ne sesi a no ɛyɛ enhaban bi ehini enua bi hini ɛna me bebubodin ɛde akyerɛ mo we a ohu ne sei no we ne yɛ bɔfra a yɛdie ne hini ni saa bɔfra koro no ano naba abre no naba no sɛ utimi memene bi a abo a friend sɛ sonson ntimi ntena wo yɛ mo da na wiase asɛn oba memene bɔfra na ba na saa onwe sɛ owi a na nkɛyɛ na owi a ya na enya ekeka kakra nti ya na untimi enti wo bonse na ba no rɔba bi ɛwɔ ho na nsuo bi ginam enti sɛ o memene kɔ nipadua no ma ebi bɛpae
so na aboa wo yam sunsunu bi aboa bi a wo ye sunsunu bi antimi ntena wo yam so wotime wie dia ene de aboa pa yes ye ni aye ni scan ke de to sunsunu de we na nka ye papa wo de papa nyankopon abode amaye bofraba na ba no bofre bia say ya brofo dio say ya bibidio so na ya bibifo na de bia ye papa bia ne adane ama brofo so broni obefa ye de no ha na okodu ya ene ode aduru aka ho na ne de na aye kese a che ye broni bofre so nti yesi broni bofre aya were ho sempa ana sa bofre kro no an na haban green no so sa na haban green no obu ho a o se me didi a me nsono ni ntimi nyam digestion ntimi nyam aduana na nsono no ketewa ntimi nyam aduana no odi ane se obayam bi wo yam bi a na waso ne so odi nsu afra so so kama na wahwe anopa so wonum 30 mils anopa awia anwumre anadwo a wo beda no ade beche no na onsono no asa ya adwuma kama enu anso so me ba ma memfa we na mamfa okwa akoshen ne mra enu anso obi a wotanya malaria so anya malaria parasite so sa parasite no kwasi broni na kofa baaye so ewo nipadua no eye kwan fa so dide na masa ne ma no ye de eba enti sa abo no betena nipadua no no na ode sa atridi yare no abrew enti sa abo frɛ kro no an obayam bi wo yam a wo de time beto ho so enti 1 hour bia no no anom 30 mils disposable cup keto an baako obanum 1 hour bia banum bi the last one no ebo 6 a de twato obanum ne no nsia wonum bio na ade achi obonse parasite o hwan o nyina na omko malaria mo ano no mafiri ni padua no we ya tena makwasi buroni akofifa nuro bi a wasan de awuduru aka ho ena de bre na yesan tono we obo ade nyankopon no ode ache ye kwa arefo we wachire nenso wonchire ne free sa akwa nti wadaroma babia wo hwe edi free bia no se de na kane nananom ye wo no no wonye wo kapre wonye wo teku no wonye wo simpoa nenso no se wo ye aduro no na efa ede emawa wo ye ho amanne esase ese na efata ti watie ne saa no nyame ye wadom na wokoyo na eye ya babia wo ye be kire mo ye nkomo egusu ya ukosua na wato na wode abedase brawo se ne be ya enema betimi akonkan de ama entramfo nyin nachi na enkase wotuo hu se de aduro de abibiduro ye ntum hu ne saa kwa wo ya de ni de se no wode ema no we de wa kire ne saa kwa wo tesi a wa me anya nuro ba se mienu miensa wo wa o me anya nsonson nuro eno wa me anya aye atridi nso aduro e ho malaria aduro a ni nyina eye bofre ya afe na mesa babo frɛ na nkasa so we ni hini we no me de beka edua bi a ye frɛ nse asesamasa eye asesamasa na asusumasa ani ye te na asusumasa ebi eye kasa no na na man yesa na ne kapa de asesamasa eji arafo yeguso we eye new year de afefofra yesimu no yenso ya chede a ye de mamo ne de awuramu 2023 de akoyanim no eno a na eguso a ye no ti wadaroma unya na wotene sase ne medical kana na efa na wonso aba na wode wachede de aba se ne be ne mabako nti we de ye kire yade be se ba komienu bi free na ye de aboye ho ban abra ye akoyanim opanyini ye nto aso yo enti ansa na mekọ we so no mepese mema ahwefo ne atiefo nyina te niema bi yewo yare bi a broni kasem no se blood pressure mojabroso no mojabroso wode batwi kasem wase mojabroso senka moja na abroso nti enkotwi bi ngwe na twi bi na nge ato agni aye free miswa me bisa asa akosa no se na mosi mojabroso ada ne yenkwa aso fiti na nipa na wanya mojabroso yenkotwi ni moja ne bi ntungu mana ne ho nto no so enti sa mojabroso no eye ye nipadua no entini na anyame de agu nipadua no a moja famu no eno na se emusisi a na moja no empompe ko wutirimu a ebia pompe bia oha ene ko ya ebesane asan aba ona ase no na ebia emu aduoso ana ase aduowotwepe na eba enti ekoso saa na entini ni mu asisi entini mu sisi no nso no eye srade anuane
so a ye didie no ena ma saa de no enti wo kan Leviticus 3:17 a so Mose nguma etoso miensa no etire edunson chichemu miensa no onyankopon ka kire Israelfo se mo munni saa de anase moja bia efse emwa nipadua no so nanso obi ko wakoto nantwina na odwan na no ositwa saa de ne biye den fatome so anwa ene niam bi a ye didie obi tumi ka kire se anwa bi wo ho ane de eni awuduro bia enya nokure anwa nyankopon ye eni awuduro eye kube anwa dia aka bia no obi aka kire se wo se eni oha obi aka sense meme se oboa ajasa si subim kube dia adwan no ne ye dia ya anwa eno ye dia anwa eno di eni ha obi a eno ni nkuto ena nwo ena bua nipadua no adwonwo bua nipadua ne pa so eniema abua no de bua ye kube no nko a nti sa kube anwa no so obo ho anakoma bo keri obo se na ye machine na ni subiri no wo de pebi fasi wo ade achi anopa no matre baako awia te no matre baako anwumro badidi a oni no matre baako na wotwe mi no obo se wakoma na eye perepere ha oni nyina na ejai ebe jai so ho ni nyina abeko de nyame de amaye no yempe ene yato atwene ne ama ebinom kwasi kokko edi ni nyansa aye den daada yen ene yanso ye den ye di akire ene nti nyansa poso no ye pese nipa hunu ade anyankopon wa ya ma abibifo na bra meba we yesu no kwasi buroni ahuni se eye abibiremfo no nyame amaye niema esoso sen wo mode no ewumu so mutimi ye mfidi akase ni ade bebre na saa niema no kwasi buroni betima yetuo ede abegina wo so ye wa haban a wudi ko oni paduam ana de bi asamna adwale a yetutuo na etuo na antumpo na atwuma abebo so odi tuo mbehwe so obeka ne bema na amfa ne kote no obeka kan ento da ba no ye memu ha we ye memu ha eno na abuafo ndi omunyansa saa na tie de a yemfa nnuro enhyehye saa niema ni nyina na emfiri ho ene yenso ya adwene ma ye ho so ye ni ma ye ho so ene yedi akiri na osi makoto chemical na odi akwashi na afuo so na saa niema ni nyina no na ese free yensem so ye wo haban mi wo ho a okeka bom wodi dware a ye tutu enkan saa haban no ene saa emipom ene abuom ayi no na kwasi buroni fi na buro kire ma no aba Abibirem no abefa no odeko okọ no ode akoye wo si ye ka bia ye bulletproof atale na ye bulletproof ututu oboma enkan eya haban onyankopon de amaye wa Abibirem a yen ye be ye no unya kwaye pa ye si akwan de wakodi yaduro nti wonye ni paapa kwasi buroni de na oye na otutu obo wa enkan no de ye si ye buroni bia ni wa wotumi sa asichire yare diabetes man ko da ontimi sa pressure man nko da nanso Abibirem ha no nyame amaye hahama ye de tu ase pressure ye de tu ase asichire yare ye de tu ase so etu de ma memfa we ni nsia na menka pressure de no na obi a wo ba bibia no onhya ase enhunu we akire no se nyame ma ho kwan a ye de bi beto aso arafo ye besere se ye nyina we broni beka se listening to it attentively mama ya dwene ene ye bibia ye focus na yentie ni yie pa sanse de yaduro no very very critical apomuden bibia so a eka apomuden ho be ma nipa adi ye nya ahoden atasase so no sebe enye fe na wukura fon foforo na wohwe TV na wo yi nyabotre na tenase na hwe ni yie de wosa wotro na atro na uwi ase de edi ka na de ache ni free no bomoden na tokosua fa beda ye wura yase se wono nso abomoden na waboa wo eduro no ewe yasase so a atwe ho ahia ne koya befa so a ye be ka bom no eno ne asem opanyini ye nto aso enti womo asabi womo wa chirichiri enti ena mama e kan we obi wa amanone so ho obi eni Ghana o Nigeria obi wo Cote d'Ivoire Ivory Coast ne ade ye fra yare bi mojaboro so broni se blood pressure no amane brofudin de so no wasan kwaye duro no wasan churo brofudin de san de agu ho sa duro no de ma se nom na oyare no emeku wa bra wudi ani da so tieni yepa ese entimi ntu ase ene entimi ma yare ne nko nanso me kireo enuro bi akire no de obetu anamo aba no memma no ade bia aduro bi ono obedwene ho a wanti ase nyame de amaye
Eti omo mo wo amanone ni nti na me ka se de ebe ye obenya bi na watimi de aye wa mogaburu so hawo kese paa no de edi kan no obepe aduane eye aduane friend kakumba ayi ade ya ye ntiantie ho green no so as a point bi sisi ho no no green mono kakumba no ope beye miensa no wape carrot so beye miensa no wape atadwe baako beye 20 atadwe no fufuo ni bi anase tuntum ebia kokko ya se ye friend atadwe nkwa ni hia sa no wape akakaduro so beye se okokuro moti so saa niama na amabobodi kakumba carrot atadwe ani akakaduro no na wankasa wa blending or blend them o blendi wi a fa nsuo beye 1.5 liter so na fa saa de ni nyina agum opa asone so opa ansone so wan sone so na wo wi a wa wi no esan akwaye onsono ho adwuma se problem bi o how bi wonsono no mu a ekoboa wo na anopa bia no sori ya woni die no na wanom 30 ml ade bia me fan se 30 ml no ye fan se disposable cup ketwa no be no baako anopa bra woni die awia wadidi awia no wanom bi anwumre wadidi awia kura wo beda no na wasan anom bi so wo ye ne saa na wotwemienu o pressure ne ba bia wo bi akọ na kohwe come yen check ne se o pressure na etisen ajanya abotre kakumba carrot ginger yakakaduro na afeyi tiger nut atadwe so kakumba carrot ginger tiger nut kani nyina bom na kakaduro no mfa ne kese obefa be se okoko kakra be se okokuro moti tube be kakumba no so ye befa be se kakumba ne de ubetimi afa dodo ti o dodo na wo fa ene na ade behwe carrot tiger nut no ene ginger no de esesa wo fa na wa blend o blend a ubetimi de ahye fridge ba se wo be num a ese o yi fridge no na because ade enyunu bia ko ni padua no so a esan akoma ade foforo eno sumi ma mogaburu so etimi ma si kire yare ade enyunu bia eko ni padua no se ewuo mu a 48 seconds na enkwamo na ho odin na amfa ni immune system na abreki onse mai mani se na mde hwo esa ice water yewu ice water kum ni pa bebre ukọ ya sabi ahodo bebre yare wakon obi wa si kire yare onum ice water obi o mogaburu so onum ice water nya ade ebekọ yesi wo jai enipadua no so hia nsuo bebre wo sole anopa no a to se wonkoda no ese wutimi nom biatoa no 7 bottles anase quarter rubber no white no ese onum ma anamienu de bia ema oni problem ema onya ni yare ema onya sisi yare ema onya akoma yare ema onya malaria so nsuo na emom ekwan na ye fa so edi nsuo no ehye fridge mu no enye ma nipadua no ekum nipadua na ankasa aja yenhwe we ni biom enti manyam me kakumba no entiantia ne kama wo de mukodwoma ye maame no ma mo hwe kakumba no ya na eho na ya habammo no na se ba soro kakra bi ensensan ye bi ya ha sentompo a ewa kakra wo de okona wutimi bodi se kakumba ene ye wo ba ko so ye friend se carrot no mo be ka se kokko eho ne ye kokko wo de okwa wo so pe carrot eho ne ye kokko ena mo amunim atadwe dada eno so wo se atadwe bia de hia ne se ye friend se atadwe ena afei akakaduro na no wo kirem se kakumba no dodo a wo befa carrot dodo a wo befa atadwe dodo a wo befa no eno na de ho akakaduro ebeba mesro wo horo ho a eyeyie enti hohoro ho wonkasa me ho obi be wakasa eja wo kan wankasa wo horo ho enti wo horo ho yesra wo horo ho kama na emom eja ya na carrot no ebi de dade ne sekan no mo de arerere ho nyina na aduane na ewa achie ne nyina afiro na ho na ifita adwomom ye bisa eye mfumso tieniye pa eye mfumso etise body a yedi ye obi aka wo se body ya ayon so na ayon na wo hene wo ne hunu no mu eti wudwa na de wo ne hunu na aba body na chi eti so wudwa wie na san de se kan wira ayon na wo hin bi so eti kakumba no carrot ni ade no ese odi sapo ena twitwi na hu se efi bia nya de eni ho yemo ya nwirewire o wirewire ahoden pa no na wase no ti se body
na wadwa so odi wo fuo so odi bo apesi na ba wire ne hunu afiri no bibia nim bio kakumba no so ye kan obi nso kworere ahabanmo na ewo eno anse obehohoro ho fasapo ana betumi pa kura betumi de nkyina gu nsuom so na de ahohoro ho nyina kama wi asa de nsu fufura ahohoro na fe watwitwa na wa odi agu o blending machine no wa blend ni nyina eba cho akakaduro no nso yetimi blend ne sa na no nso yetimi rere ho akakaduro no ba wire ho so akakaduro no ne hono no eye mienu na wo ho so na wo hwe ya ugi se mi amini na beka beti wo de wo wa ba ba akope nti wo wa ba akopa ne hono ba akosa wo ho eno de eka na duane no ho nti eno na wo be wa ma na koto no se wo ntimi so na ntimi hohoro ho kama mefi horo afiri ho a problem ha bia nim bio na wa blend niam nan ni nyina abom uwia na de nsu afra aja obi beka se ono nso ontimi nwe de ya blend no ontimi nom obetimi yare akeka we na abom atwetwa are dabi tieni yo enwo so se odi gu aduane so saa di a ewo de eye se odi jene na ade ka ho na jene no wanchi ama na amene tomatoes wanchi ama na amene na enwo no so wanchi ama na amene a ewo eno so de eye esa yare manipa na mo wuchi ma jene ne hye tomatoes ne hye na enwo ne hye na saa de atosode na waya no kogusu a ekọ nipadum ese ma yare akoye poison akoye wuduru ati ase afi yemra eye nubna ne de wa me hu bofre ne de wa kire no de na wie eti afi yenko de aka na egugu ho no so na afi yenhu de no so eye we ye edua bi efe na asesemasa ena na ye ka sa na ye me ka se bi se asusumasa no na asesemasa no se bia buru se bia nya de okonkuro kituwa mu a ya na omo de sisi adwaaye ebi de giban omo de ye adwaaye eso na haban no ana ano ne ye nsonso te se de de apaso atwitwa ano no eso aba bi se enyini a obon se atentehuo kakra wom so eno na haban no menka we hu asem kese na haban no se obaawo na eso oni nufusu a otiti bigu abeso na de aya abenkwan esi abemduro na de man se odina no bedu anwumre no ese nufusu ebam na akola ne nya binom so na bra no ene na haban no wodi akakaduro ka ho a na ono anuma sasabura duro rheumatism na duro pa eni na we no me de keka enema bi hu na maye me wie a broni nyansem no ese ye frɛ ba yare bi hania etwo ye etwo ye hydrocell enu de eyensuo ene be gina wo hwom na enkrodo no enkrodo ya kase enkrodo a eye ewo yam nti ma yam bom so enyama ohwom na mo se nya be hye ohwom a ne abefra no enkwe ena broni se hania aganya abotre enti etwo na me ne me ka ho asem sesi a no enye no ne hania no dabi so no hania ena so no hydrocell etwo no eso no nso so etwo mom ne hydrocell etwo no ne hydrocell ena hania no ne de wo kire me sesi efra no enkwe so se wo yam na ma yam bom a ene ye fan enkrodo etime ma yam bom na wa yas na yafu nyina ya oya etime ma osisi nyina ya oya eno ye fra no enkrodo tie wo mu a bonse wo ha no be ma yase ya ne tokuro da ho na ensono no ensono no na eye sa enti se ensono no entimi nka mom enye aduane ho adwuma na ato afare ho etofure ho pa na ebe wura sa tokuro na eda ha no ewura mpa ya se ba ohwom eba ohwom ete ma hwa na ye kese utire anye ekratimi tu hwo ma wu so na no na se be hyem sa broni nyansam no wo se yemfa sika nkotwa wa yaase eti wo kwa na ye de sika na atwa wa yaase ne ya twetwe ensono no eye amaman films ene ba ho na ya pepa saa amaman ni nyina firi won so no ho na ewie a na ya san apam saa tokuro we no tokuro na da wa yase no wa yase tokuro nso nyame ye ne se ye mpam so enti se ye pam a ewo ho be san ba bi fufuro enti obi wo asma meka so obagi adi so anyi ni no kura na meka obi ya no operation pre no obi ya ne mprensa ade no se ba saa tokuro we ne ko duru bre bi a ye pam ye no eno abetete na tokuro na san abeda ho it is one hwe adidi ye ene onema bi a wo ye a
hania no nsono no ebesa akowura ohwa no mu bio enti aja ne wu kire mu yi se me ne mahwefo yate ase yi pa se ewo wo yam na agefo no bomu a eno ya nkorodo nemu ntokuro na nyankopon ye ni nipadua no wagya wo mema ya ase ha no se enso no nya kwan ne fa so ne begu hwa anu mu a ene efe ne enkwe nanso ni nyina ka bom efe ne hania nemu hania ye won kura bata mienu aye nkorodo ye wo miensan kura ba kokura de eno no eba boze na asan akọ na be ketua bi na hye wa ya ase ha na hye ho te se kosua bi sa na hye wa ya ase ho eno nso ye enkwe so because abenya ba bi a hye ni oyam biu so nti se pia bo nti se be hye wa ya ase ana be hye wo hwe animu a eno ene ye frɛ no enkwe no na be hye wo hwe animu ande ehu pa etimi wa hwe ane ye kese untimi nante untimi ntena untimi hye atare na eno na broni nyansan mu se yenkotwa na ye ntwetwe won so no ne yempepa amaman no ne yensan pam nyame nso so anye ne saa eni nti saa niema nnuro ye gu hei ena ye keka abom enti se bi ye obi pa na ye de wedi aba aja we no ubeba so na we no wa me hu hania no wa kire mu yie pa dodo na ya kan TV so ne radio so a nkwade etie ne mpanyimfo a yete radio nsantwafo ne ade nyina ya ka hania ya secho atwo no so eba ne sei na atwo no so ba atwo no ye eno de eyensuo ebegina oyem ni nyina no eye ye nipadua na ho de eno eye moja ene tumi bi anyame de ahye nipadua no mu ayewo moja no ne na ma so obi de ese ya se wanya asikyire yare no aye fra bibi insulin saa insulin no ebi wo ye pancreas no mu a ewo ye brabuo no mu eda ye soro ha ene ewo bi nso ewo moja no mu na eno na se adidie mu no ye ta adidie anadwo ye niema basa pe na nuane bi ensesi edie kosua na edi na nadwo nipa bia nso didi wi a se onya donhwiri num ansa na wada enti se wontimi nya sa donhwiri num no na woda na ede how bi eba nipa ede ade na ewo nipa dua no se bibia ye awuduro kom a ema ne firi mu no na abese ese ne wie pa afi na abeye nsuo na eba ohwewa no mu eno na begina mu a ye se etwo eno nye enkwe eno etwo ne ye nsuo so eno nso so no nyame adom na duro ho eno de ye de nam akonfam eni edua hini bi ena ye noa ya botre ayofo afi wama ye hu nsonso ya eda henia ene hydrocell num me pa cho enkwe enkorodo ena afi etwo wa kire mu ama ye hu sonso ya edem ntimi sro ma obi emfa henia ena ne hydrocell ena ema obi mfa henia ena ne eye friends say enkwe henia nso ewo honum eja answer na no fa number no tudwa na yakasa kwa animu acha eti bubo number no me number de ba ko pe ebi se me use phone me number he ba ko pe 0247 21 4069 0247 21 4069 eti arafo ye guso na anase oduafo yi wode ne number e de atodwa ase meka oduafo am nyemfo me no anu oduafo ne number no na wode atodwa no se bibi nti kra na wantimi anya no bia befre ne bia line so ayehia nyansapo yenso line no ofra se ya ban fi champion me ne aduonu me nse se de aka no ya pomuden ene ho nsem de e ba bibidro pa feeling kan wa bia anim no yene no ebe tedi nkomo na wa kyerɛkyerɛ na wa ma ye futu nti wo frɛ nyansapo pe wanya ono nso awie kwan bia so ye befa so na woni no atimi adi nkomo amana yi e wo hono eja ye nto aso ne yenko anima yo elinti saa hania no a ye frɛ no enkwe no broni nyansem no se gise ye kotwa waya ase na ye yi ese akoyi no operation hania yenyi yetwe ne apepa amama na ewo ho ne yapam na ensono no asan be ye adwuma enti se eba saa na wanhwe wadidie yi a obesan anya nyame nyansam no nya saa nete nyame ama aduru a eba saa ye de ya ade ebechi no na ni nyina na asan atwekọ na ensono no kọ ba bi a
eda pepe yemfa se kan kan wo yemfa se kan kan yemfa hwe nka ebekwa akoye adwuma se de nyame se onye no pepepe eyemfumsuo bi ani nuane bi a wadidi ama amaman aba wo nipadua no nti ama ho ayetoro enti atime atofa so na akowura tokuru no te se de odi nkuruma afa fufuo ho no se de etie bia beko anum kwa ekwanso a bia anim no kra se ye de se kan kan wo se hania na wawo ho den untime ngo ni nyina agina de oye saa operation na so enya no kra se ye de se kan kan wa hania onwo enya no kra obewo na ni nyina agina de oye operation na so eje se de an ne yaduru so sese no me yaduru hania no se be ya obi abehye ne hwewam unhunu amane bre na yemfa se kankan odoma nkoma ogbo ade no ama yaduru a yede ye eno na sese arafo eno de ye nkyere ne fidi go eniema bi wo ha ka ho a ye kyere wa akora wo hu ye eti ye besere we de yaduru so a ye ko de enye fidi dwa ya ma fidi dwa ne ti bomodin se wa kontuom eja se mutimi package de soma ba bia wo bia eti ba bia wo bia eye wiase nko eka wiase ho de enu prayer adwuma wo ho de uni problem wo memu nso ba bia wo Ghana fa na bia aka aba ho de nso uni problem bomodin na ne number no wo be frɛ no na fe wo ne na di nkita ho wo ho kwan a wo be fa so a wonsa ebeka waduru eja ansa na abeto aso safa number ntu dwa bim na ye nto aso yo me number ne ye 0247 214069 0247 214069 eno ansa ofra femina na opon akwato ankra na nana pon ni mejo so na menu akasa kama ko se de yaduru bro ni be kasa practicals afei ankasa enenubra nuanhini ene nutan na wa ha no ye bekeka afrafa ne hu kwan a ye faso na afei Abibirem ankasa kra no se de nananom na omusi kwan be faso afrafra na on be wie ne betimi ade aye adwuma no bro ni be kasa ye be mix no na afei ya wo no waduru ankasa mu no eho ne yaduru eja enye sa ade se ha de yaduru sa eti mahefo ne matiefo nyina ye hwe wa yiti wo ye nhya ase ne me da ase de me pese o ti ase na ahwefo nyina ti ase ne nyina ti ase nse na duru ba bi a ye na ye hahanuro no ya ye se abibiduro ye nka abibiduro ye ka hahanuro sa ye ka abibiduro ayati abibiduro se nya nkwa na ade hahan ye duru no aka se abibifo nkwa na ye boo what my dress is so cause China for the hamaye duru India for the ye ani amaya hodro mo maka wo mfra bibimem ha tu kana se bibiduro a wan mfomso ba ye fi se sa no we ni firi ye Abibirem hanom titru pa ha na firi ha ba ni bebre India China ho o mbefa Africa Abibirem a eno mo de yan kana habanuro arafo ene ahabanuro no kwan ya ye faso na nananom de wo ma habanuro keka frafra nuahini nutan ene nubra no de sisi ani eyamo ema ne ye fikofo ema afeye eduro anase yade ye wose yede sa yetimi de sa yade ka kire mu hania nkorodo nkwei no we ne de mepamochew nyaade a ye ba be kire no hanom nti no uhia bomodin na frɛ ne number no na bra se ne be ya obetimi na betena se yedi nkomo na wono otetefo ni bia enti onye aboden nye sikasem bia tetefo no ma ye eduro akyade bia nti ma ayemu nso na wo ma ba na anu yom tetete nkwanchen a ye twa mopu wie no no eja ye nto aso a yo me da asiminu enti we na ma kire no mi wi a ma kire enuru ankasa yare ankasa amesa anya me nam me so sa anya se ye sensene so da bi se kwasi brodi de ni bi na onum a wanum de akowu da bi ye de na nyame de na ode ama ye na ye de ye nya sa na te etu ase ndi obi ka jo se yare bi ho ni aduru etu ase a na ono onye Nyankopon ni enti we no se enuro be miensa nan na me be kan bom we ye asesomasa we ye bofre hini so we ye enkrajedua so me be kire sa ne ma we nyina
ene ye wo niam bi America ho ne de ade be frem eti abehye ohwe mu dendenden na ntimi nya ho hwe no na wayam na odi asabantu amienu osaba akono akọ toilet na wasan second one na wasan akọ wo ho abonse no etweko ya ano na ema bi na ohwe ade mu ada ho ama ebeda ho mana akọ ye se de tie dada no a sa pepe emunye du biem emunye du ensa ama bio so ye nkofa sika nkan ena ade achi ya so adwuma bi a wo ye bi abetuma akọ akọye nemo de o se oba ne se de so hu ne se ekoba sa anopa bia no acha kura no nwotwe ana no nwotwe no fa se wadidi wodidi nso se wodidi me aduane kama nso na wo se wodi nya aduane bia so wodidi me to aso sa e bia ba ebosom a ensa ama bio ha enti no se eka ye aduru a ebi ya haban ebi edu abana ebi edu ahin ebi ya nhoma ebi edinsini ebi ya dote ebi ya abo saa ne ma ni nyina ye de ye nuro dote ne abo nyina muti ndi ye de ye aduru so se de amaduru so no se ukofa ade ne firi wira mu ba ese so oto obo ase na uyiye efie wo hu nyina hohoro hu nyina kama na ope baabi kama na utwitwa ye wode obetwitwa utwitwa wie a ye wode obehata no wahata wahata wie a wasini wadrum ene kwasi broni nyansa mu no ye de afidie ye de yam me mom de minibi mini afidie ye de yam ntino me amede mahoden esini wadrum ti so hwe mensam kura na afidie na de yam na ye wa behu se me ye sa afidie na de yam na ye se wanya ne sanso so a enye ye efse wo ye nura mamansan nyina na mom se wo de tenie so de afidie aduro bi akọ afidie mse ye nyamma wo na wo de aduro na ekon se hu aduro bi a ye de ka ho a se dade bi anase bibi ba no wa hu na befra mu a saa aduro no ebeyi saa ohaw na ewo saa dade na befra do na firi se hu so minim saa ne ma ni nyina enti ansa na me de bekọ no ono de me ye ono ne de nsa place se dade bi anase uduro bi firi ba bi be ka me de no a enka me de no se aduro ni yi firi nyame na de amaye so ene ye de ye so enti se kwasi buro ni de no ono ye wi a na ode na adwene de chemical e de aye ne ye de haban no a ne ye san de ye se ka se ye aduro so a e beche ense ya ye tume de prekese ye tume de pepre ye tume de hwentia ye tume de dawadawa e de ye e ma aduro ni si wo cha ense so amon fe dro bia nso dabi ai no nso so esan ma aduro na san anya hoden ai be san yare ente wadawa ye aduro hwentia ye aduro enti obi a wo ye aduro a wodi kwasi broni aduro fra no enka ha nuro ho enti me be ye we no enti ohohoro ho nyina kama na fe wato obo ase ohohoro se de amaye na e wa hai ene de amahohoro we nyina ho na fe wato obo ase no watwitwa efise so twitwa ne kese a usi no wonsam nti ubo modi twitwa ne nketenkete nti eden adwuma no eden nanso nyame de ama yese yenye nti no eno a na yeguso a ye no yese obi wo kra amoboa na sane yade kra omeda ase oma wo twimodi oma na no na sa sunsunsanso ni ho mame nka no kra nkyerɛw nyame nti se nipa se obi ka kyerɛ se konfuo bi ena asaw yare ena wankoda ase nti obeti ahaban e de atudem ama yale na san ba anya nokore saa anya nokore onye saa de no ntimi nye na emom wankasa wadwene ebebu awfa ama yare na san aba eno na okwa na afe nipa na oye waduro no se kane na nka so obeje otaku a afi osemaje usiredu so what I say wadwene bebu fo efise nyame mpese nipa bi asisi ne yonko na no na se yare ne san koba pese konfo no anase sofo no wankoda ase na yare na san aba dabi ente saa na wokọ baabi a ye wo nipa bi wo ha omo so omo ye nipa bonefo tienie pa me kokro bi so me ne sofo bi kokon wo ho ono ne de ense ye wa haban bi wo ho ye mfa ntu awia ye mfa ntu jema awia o de tu jema awia a ento sa de enche no enkura be tete esoro yade be kan wo mu
nti otiti dwom sara na yare no aka nkola na yede na eba ho nti se no asan agi huska nzo ye sofo oh nti menene kokon ewo kuro bi the fro wanchi su bi nso ema otufiri kuro mo ati ase nti nyame nyansam mu no odi ade na mayen ene de ma enurobuo ayeden enurobuo ayeden ni se unya betina kuro mu se wo ye pe ana se akurase mpo na wo ye pa ohun se na nipa bi aba ho ese omo ye food and drugs board for say waduro no gisa o de ba ada se o de kotek ana de kwaku apem mampom emi ekohwehwem so enso kanetete no na ente saa o na wo kohwehwem no sika wo betua na wawie na ye be ma wo kwan se ye aduro no eni ba bia obetena se o ye aduro no eka wo bebo no enya asem ketewa ansa na afibia wo sika wo betua ama aban ye se tax eho lances a wo beje ni ade ene na ama sese no ene ma akoye saa ana akoduru be se kane no ne ye hyakukuom ene ye aja yesi na ni kane no ne ye hyakukuom ne ye nanso ne no gise wo bo hu dawuro bo na wo kɔbɔ no sika wo betua no ene nti akoduru ba bi se nke nipa ne ba na nke se opepe ba ko na se ogina gise okɔgine ba opepe num ena yare nso so yare bi wo a wontimi mfa na awotwe ana na awotwe mienu nsa ebi de ye na nsa ebi de ye na awotwe ebi de ye bosome ebi kura de ye afi yare ni nyina abekɔ etia no no na wahwɛ enuro na wo de be ma no ehoka na wa ma na ye den atua so wo nya kura na otua ne nkakra se na duro san na ode kakra ba na duro san na ode kakra ba nti obeti apo no na wo no one oka onso one ne ka na se enuro bi wo kwa wuni bi na akoto firi abonten ana se ba bi aye wo ba bi wo a omde omkofa bi ba so enua hini ni nua bra ne haha na omkofa ba na onso akwa akoto bi na ode aye ono no okofa ba na haba ne no akofa ba onim de aye nti wo a wonim de aye no kwa no akoto na ade aba abaye ene na ama ene yetimi gisika so na nkakane no sani pan yare wo ha no ade bi akokɔ ene bi kura body edu ebi kura mutimi de aborobe ene kosua ne ade aba abede wase ene nso ntimi nya ne sa because wa anyi sika de na wodi kotua abande wo lances de na wodi kotua ena ama sa de nanso eno nkyere se unua bi yare ba ha wani ena betua 100 million ena 50 dabi sabi o se ye nyina ye kofom ne ye nyina ye de boaboa ye ho so nti ye ne sa oman no ebe kosoro betumpon ebe yeyi so na emom ko ka se mi minimum aduro no me bo ka nti aduro se me de 10 series me se 100 series ya on se sa entwa yi nyame so so mpe ne sa nti de nti amma se no sikatua abamu no eno no nti ebe sere se ya omonte yase na emom no ye nkwa yani nkwa ka se motu esika den bi a muntimi sabe entua ese ahaban no nipa nti ene nyame ye o sabe ko to ko ti begui egu na nipa ama se be se no asa akoto egu tie no ende no kore ensa ko ne nsa ba de mum ya ne ye ne a ye beja ya hwe ya ye ni no kore pa because eya se obekọ obi ho koji aduro na ade a wo ko hwe nyame aboa wa ma na bam na wabu aso nnua na waye wadwen se wo de enyi obi na bu a wonti nkọ na me da ase keke kura wo nkoka Bible nso kasetia obi a oni nkaye o se woti se owufuo ti basa na ese moa wa nti matwitwa wie se no afa na me besi de nti ama me besi ni se enipa na ede aduru me kwa akoma na se obaba abeje no ebia oni ebo ayam so na woni bere kura afa na wodi ko jam ana wo kosie nti se yesidi a eno anse obese bi na ade agunsum se odi gunsum a anopa bedu anwumre no obetimi de asa ana asa ade ekye na abansuo no na wasone so ne se wo de asa ti we nyina wo besi amna ye fikofiko besi ni nyina radi nyame a so besi ni nyina arafo se mohu aduro a watwitwa ede agu ho no mehu se watwitwa susum sesamasa se wo se mame nka ne susumasa biem sesamasa watwitwa ena watwa aye bofre nso enhini ni bi ede afra ena yehunu aye ahaban foforo nso a ena se bia enhini foforo egu no ma ni nyina wode fra ede ka se ye nkyere ene ade wode fra na wasi ama na ye fikofiko na nipa na ohia no jede ebekọ akoma no weye
enkwe hania duro na wo yi de ma ye ka se ye nkyere ne se enuro bi o ha ni nuro bi sese pa so ana enipa bebere o mu yesu atra eti se ye ka se abibiduro anase haha nuro no any side effect any awuduro na emom so wa anya ni ye a betimi anya nsuanso boni ama anya nsuanso boni enti eduru ba bi a ye bema enema bi a eho nye den so na ben nipa nyina anim no ene de yetimi ka kire mo na mo aye na sa numa wa mekan on se mekan se bofre ni mu de ye wo ba na ye wo be ma enti what se bofre hini wakofa bia na de akwakoye so ye wo de ye oba o be mo ebia wo de ye obede kura hu se bofre be ni na bofre be mani enu mpo de nkan enye de dodo na animaja bofre be ma no enu eso ai bi efra ne nkan sen ai se insurance no flowers enu nso esanso ye malaria duro o tete na wanoa na o no so enu nso boa pa we ya kakra sa kofem se bottom akura obesi ni na kwabrane abaji no de akosa ne ho yade no wantimi ameda ase utibu abebufu ampa ntinye se nipa no ne be ye obibi wa wotwa me yade ya papa ebu ami pa nti ma nkoda na si na da no wadwendwene wa bonze da ko bonze na ye mahyo wa bonze na ye mahyo nti e koso se nyina no oja bro so ana asaba na yare ne san aba nye se nipa ne na opa oboni nti dabi cause nyame ntesa ejuma ne na fomo eja eji edro na na ahwefo eja gusu a osi no odiyefo no osi obesia kopim se ebefe na ye fiko ansa na nira e wose de man no ye de amana eja we se we wo de beso maka na akọ hu we ka okay o mo de be konkran mo no se ya na besa hatam se ndie onene de na ko ejasu ndie de be ma na mo no se ya se na be ya echina obetimi ade aye eji arafo na chese aha na oduyefo a enne ye ne ebebo nkomo efa enubna nutan nua hahan ene nua hini ene hama a eye hanuro a ye no wo ye Ghana mem hanom ene abibi mem hanom a agidi opanyini ye adwuma na ache yie pa ye de mu eba besi ye di ka kire mu se wa kire niam ne bi a ye de amamu free NYANSAPO nti ene ya ye ne saa nanso no enye free saa nyame ya antom na wutimi di su yie na woyo na esa wo yade ma wa eya emomemwa twa konkron ka wose yemfa anidie ma de anidie esa no na efata no ukosua na wato wo amanone untimi ntokosua mfa manne ubetimi aye ni sika e de abreye papa no ne nsa ebeka sa wo de fa wono ane line no so aja sa line ye adwuma wo de fa wono ane line no so ana NYANSAPO kasa fonyini line no crowd fa so a mayehu se medisika sei e de atomu eja dro no mayobi na aboa me timi discuss e de atomu mesramo momfa ma eja emfama me ne nsa ebeka ono ane line no so a ne nsa enso ebeka ewo afa mu so a enuro ni yade bebre e na osa yegusu a yedi nkoma yade ka kire mo yabema na cheche ni nyina mu na afa enso wo a wosa wo ba no waba ne naso na waba na betan se di nkoma aka wasam e de a kire no na wasa yade e de amamo yemfa mu nsia na yenye ne kejebi nyame ya adom a eda foforo no yebesa atoa so e de amame midi ene abusua pani owusu aduomi bomode subscribe share ehu hia ma onua bi nya bi menye persemi nkumnya na fo adwen chen so fato ase e de mame moma bye adenti ni ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwambubu bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa NYANSAPO aboa ntakra na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de seyin ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the first ne honhon hia na Numerical sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya